Adofo asumdwe kase a mede ba wana pai awurade sunsum na basa kase e amara so wate ma me ka sam kire wo a wo bu hu abomfia se ema abomumu ma me ka sam kire ma me fa me ho nyam fanto na me ka sam kire adofo ti abra ye ko school oni mi teacher fo omo pe won mo ni ma de ye enti won pe won mo ni ma de ye no enti eya sa won mo ni ma de ye o school ni kire o mo pa tu o ma mi ni bi nso a aya na edin se wonya adam for school obenya hia ni ba nso adam for because o ma mi ni bi orofo a hweti o hwe bi program na pai mesro se me ma were ho asema me kan mu utu so ma mi ni bi a wa ho a na eya itima breaker na edimpo se metimi akodidi ti ma me bi wo school ho na nipa guru su bebre ne so afachi hiafo ma no na ya fachi ne yeko yakwa ma me ne ye duana ma ye kura ye ntua wo chen pandos na fo ma me ne so ntia bo break time please break over please na ne etimilika ne ye werewuro mu a ma me ne hu nipa ko ade wadidi a wantua we ne nyina yade ahokyirisi ya na eskafo mani enwo mu ni made yi no wo mu ni kasa odofo hwe enye ne onim kasa na onim adware epepa ne na ho pe gentle you enyo ne nyansani you. The wise person is the one who has passed something through na wanya bibie kita daachi ono no onim nyansa ye nyina awie school no awo teacher fo epa wasem wa onim homa teacher fo epa wasem bia ye nyina awie owiamfo ba na onim sene ma ye hiani no e ba jotie o hwe nhusu yi wati kasa bia friend se incline obeba be babedi obai no otimi de pure water sinity obai no otimi de bofruit sinity obai no otimi kohoro ka obai no otimi ye adwumaten in short ne ye woni mo homa no nso no pe ne hu sampa oko school no oban kran no won documents goof portfolio ono wura office to office 1 year 2 years ni nya adwuma ye awemfo ba na horo ka abwabo iska no beje iska nyame ye pagya no waye yi onim de yefo no so kwakura se back sani pa mianu yi hwan no abon homode tiemi me mo bi mu abomfia sani awotie bia ni ogina traffic mu nna ne betima be yodefo ni auto pike ne betima be yodefo em phone school awako ene ma me tuni pa bi fo wate wo hia ba ma wo dware srasra na ho twetwere ne bɔwere so wo je na bɔji se tua nanim aya no so onim nyansa onim kasa aba men ko fasa ba ma kwasiam penisa ene era we wo ya oba men ko fasa ade no wa for haw ne amane sa ma ma mo de wan dwene ne didi omo mpebre kasa e match up money kasa dodo e match up money so wo hwɛ me akwasi antwi ho de a anka me yira ware me nka ompeme na nso nyansa gumitirim obuori ahobrase o mitirim me nkasa me boso na me kanyansa kasa mapsika ntubotom anka hwɛ chema untumi de kura otwera wo breo enso wo kotwera da ni bi kasa na twera de woni chema untumi nyepe because gold awe hu bi adwumaden wa hu bi abrabo papa wa hu bi sika hu bi me pacha una oni letter twera sa oni brofo twera sa e ma usika hu because broni na kasa o de brofo bae no wo fini krum e betu garanse wa na wo gana ni na wo ti ya na esa ya adwumaden wo sara no atonkupa no adware na wasra na wasra wo zina nsama emre na onim kasa nti o ye kromfo
me say se wo nua ba sabi wagimi a obefa be ma kwase ampani si edna ba ofie se wo nua ba wagimi se ya wode kwase ampani be ma na bebre be ma otwotwe ne bo were so be ma de ma woni mi edur kakara ohunyi hu kakara adwumaden kakara onim kasapa kakara onim akoma yi be ma onim akoma yi komede wa utimi fro ba se untwa aduane ma mindi we ba ma akofa ba fie mini aba obi okita ba ma sa bia fade ko na no so manfa so be ma ojari aisam de asase so ama ye adwumadwenda ne na unyina de bia okita hanki pepa fani fi abrabum amfa so bia ni so na pe metufo ofa bebo wa ni paka krebi ne beti asema mekan yase for high attention TV ni akwa University Foundation so yase fra queen na ona queen bom na na nkasa ye de ya brefo ma me kwasi ntwi ya brefo ba nkasa se se mi bia mi ti abofom me kasa se nyansani enti se wo unyimi ni se me yesofo a o mfa ho unyimi ni se be nyame akwa mfa ho so odi mi din so dia madwuma den ene ma ho brase abachiri ni pa ko ame meye na da no se musie nya wo fade a asama ado nya abusia pani dia ene etim na men kasa menkyero ye nyina ba ko wie owu ni twato so owu nso nya abusia pani dia na ba consider no odi me di kan kwa a wo ma bidia so be bidia ene jame ho samaka jami di mboni na obo me no enso ma show mama uska to botum mama wadwani ati nti jaji mi no orofo tie mi yani na ma ba exp0se so ani enyina ya hu se ya papa Adom Kyei Duah ani Obofour to kwan kiti ya hu se ya papa Adom Kyei Duah ya pani papa mi bu bebre mi do bebre mi fere webre sabi mi papa no kura nka me pe because me ba obetu me fo me papa no wa papa Adom Kyei ka me pe se me grandfather nso ne wa me pe because pani oni hwekro abetwe se me busuani nso ne wa me pe sana Reverend Obofour nso mi nua ne wa me pe se me busuani ne wa me pe se wo me fia ke ye ne beche papa Adom Kyei baka se eye Reverend Obofour bebo bosia abrantie bi ontimi amodi wete wo hwa wo mo na ekontokwanti abrantie be wisu abrantie bi titini TV so eka se ke cancel bia enso ababo me hobosia obaji so bolo ni cream cracker na baba se ye ko video ri kakra na baba react wo ho o de ye ko tie video ri kakra bi go and listen the small video and come and for your camera. What's your pay the contocka? I mean, funny when you catch it. Jesus 2019 so for yes, catch it. A cockroach per member. Pripino or the pessimist or the pair Bosnia were missed in Adom Kyei. Now, down for a dear good do, baby. Mitimba Hobber Poposia, dear. Send you down for the wood. Sadano or Sanum Mona Mosabon is so bologna biscuit. Cream cracker. Yes. Cream cracker biscuit. My friend, my bestie, Nyame Ntua. My name still remains Stephen Adom Kyei Duah. Powerful. It is a wounds Romia Cassie man. Feel it? I respect age. Yes. But I'm a fearless guy. Yes. Professor Wawaniabre, Muntie, Mania President. Yes. What do you have about Kibra? On a bones, I could have or I could have bonny chap and you bonny. Medase. What was you could see a rebel? You got to Adom Kyei Duah and Reverend Obofour. Oh, yeah, was so. Me papa Adom Kyei Duah. Philadelphia. Osophanos. Papa. Asama me pasa me kachiro nyina e ba akopɛ. Na asama ne sɛ no ɔhyɛ sasaduro. Ne ɔhyɛ sasaduro.
Amani pia saman to me ni n'akyi no oye den awuo be invite no papa man company ka so ni o hyasasa duro amo pia saman to me man ho no ana bone ya dinti wa hyade ho duro ma saman to me man ho ni o die duro se owuo ntimi mfa no ana obi ntimi nya no hwe asase su no owuo pofo e invite no radio Obofour no ogina krotia apem ka no kore ama nipa nyina boje ne so no me pa cho abiri bi ba nipa bi akatim se obese ni di si ye asofo ma Nyame dia with the kingdom of God ni amaka kira mo ne se entokwa ekoso ensam fata e wo Nyame ahenie edenti na enne asofo na Bible can say oman be soro oman so o kan ma je osin unua be yiwa ma owuo na ma me e be yiwa ma asema me pesa me kachira asofo me enu se enti Nyame asem pa no wo me ni adagire so me ka bi kire memes no ana wo obi so me kachira omo me pa cho ya papa Adom Kyei Duah papa masraw mesi no dware sasaduro a se hwi ntimi no owu Obofour to nsafre no na me pesa me kan se masra se saade we atuntwa ekunyankopon ahimye no hu fi ene ti asema raba Obofour sika se wa bagi sika wo hode a ene madi nkomo na den na mkoye wo asodan na chi apa udidi wa krama preti mu awa hu krama tafre wanu according to raba Obofour se madi nkomo se wa bagi we sia de na madi nkomo papa anim gracia sem fata krani ba ananu ya na me hu se otumfo tu ahemfo babo abaso papa for otumfo ahindie no de ma o kan wo sofo awudie no na mani onyam emra santimani because wo se adwuma na France wa hya ase na papa ba ya wanyina du yi mfie akasen abiribi ba untumi enyina na aso bi abiribi ba papa untumi nyina na aso bi namu abiribi ba betu Obofour so abiribi ba ti sa Adom Kyei Duah utimi fi ayibebam fita bebam namu ni America ne se aha aya attention TV ni dia na ko University Foundation ni Obofour me da sa for your gospel preaching ministry no me the prophet Eric akwesempie entie ne nipa ka asase su de bibie no efiri Nyame Yesu ko na busuam onwanyina ni na mo tisi abonti nipa geni de me nkase mabusuam nyimi ni ko mabusuam akra gimi de ya me ministry na enyefe be ko won no adwenbone fo ofierum ni papa ofierum nipa ayeso be se nipa nso ofierum na nipa wieye enhye nipa nsem na mu nipa wieye ehye Nyame nsem ana pe na me ka cho se memma nipa impressive sanya woti bia ma woni nye ho Onyame sunsum na ne tumi enka ho mechia maka we abumachia mechia sofo mo asase su nyina bi star bia bi me nu ampon great ampon mechia onyeme ne pa o se me som Nyame star bia bi suro Nyame me hu se oda so yi geto boys no adipia adwuma na o ye no Nyame hye wa hoden o hye woden odi for famina ma suro Nyame famina ma na frɛ me what 0543 41 91 60 suro Nyame obi a nya video ya mfa ntake suro Nyame na on frɛ me na kakra ye hwere timi de aboa suro Nyame no awurade fa so na onhyirai na ye hye nwane de because so for abo credit card out benz mu untimi nko wi getu enkonko yinipa ba suro Nyame kwa hyene de na onye mane ye fe Onyame nhyira wa wo hwe bye bye background